de yan kan ya ma beble be na adwi mu kese ne ya ton ade wa ha enkurasi fund ne ma free enkura na se be kuro e ma yan ya ton na ya ton ne yan nyamfa so enu so generate income e ma yan no enti wa ya bridge ne ma yan ya ebetumi aboa ma omu de enfudie no aba kuro wati ase na yan no mo so no ya to ne yan so ya to enti anu ne hia ye pa library no yan ya wo ebuso ayewo wanti mi nya maye obegu ebi adachi sikani bi ebepie kuro yi mu wa be sia maye sa we ya ye gina so sa ukọ echire ho no ma ebe ye wo mobo ensuo na budo da ebuso nso no no mo de ba ekwankofo fie wa sa se no chese wa ma amom wa chie no betimi abefa ya sa bi mi ko school wa ha nti ma sa se ne ko di obi nchen ya be ya me ya pa papa madam me no buy na aka angulam ama ntimi anya hwe ene ma ase aba mu afie na ntimi na bi kaka edino ene ma na ka angulam e ma ntimi ma odi ase me ba chawo le di mi hia me madam ma lefo madam ma hia me ba no me bi aka angulam me ntimi ma so je me na no nyina no bolo mo danso obi nyina ti fie therefore madam excel Mama, una unim, yasirau, excellency, bache, yasirau ni dia mala, asane mai, asane, shuri me here why, ai, innovate my eye, why are there, ma'am. Yo, Ghana for say, enemu here wa hanu man of prayer, Akyem Asene deserves better, enamu here. Ninya ne se bosha ye mra hye bedwani honorable George Kwame Aboagye ana hotedin adueluwa e de hye yen since 2016 ena obeka kire asare man se ye bridge baako e wo ye suo na tifi asebe ye suo a ye fe no adi e wo so no obepe se ode dade ensamso e be samso dia maye okan ne e boy yen man no thinking say e ya de pa abusuafo ebiti 2016 ebesi e na 2025 Sabe bridge ya yeka wasem honorable George Kwame Aboagye ehun pin kura won fa woye yakwa kwahwe bridge na wo hwe se de bridge ti a ehaye bridge ni so connect nkuro be ye enan kede wo ho akwatia wo ho wanchi wo ho takrase wo ho amakuom wo ho wanyina ye kura kese a sebe se yetiminya bridge na betimi aboa ye koto se honorable George Kwame Aboagye se bosha wo share from 2016 asen for sale ye ni wo so wo mamodia na sebe wonye ema ye sanse wa ya me no kase na Asene ni secondary school o tena bi na ye pasase esi secondary school e bia na ho kura na be de be kwa koda hwe odan school ye ti odan school 1960 from 1960 to the 2025 hwe be bi odan na ye si odan school ana odan school e odan school na se mu wa pa na so 1960 ye timi atena wa ye e dia ba be 2025 se this year no ho at that time this Kwame Pache etimi kan eye osaje for Dr. Kwame Puma ho etimi ye average ni ma ya na wonye MP ada na ye MP edi enhamo se say MP say this year timi ya in the year 1960 ada na member of parliament etimi nyama ya in the year 2025 eti this year 2025 yes honorable Dr. Kwame Aboagye say enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Na yempese yabeka se sebe wonye ye ho yenso odwen ye ho so odwen ye ho dia anya dwen ye ho agripa na omemeye mayen ye koto so Ghana fo ne obi ase honorable George Kwame Aboagye omameye Akyem Asene Edinburgh ne efa maye tu na mo we ni se mabunya kan ho na ne ye nya oye chi wadi enha mo bebre ye he library a ye fa wa ye hu ye ya na mo capture ye ya from 2011 I say for more than 16 years ni e fa over the senka by now ka ya complete my cry to me pemu besia dia anka ye enso then ye hu ye ko ye be ye dukra no enso ni I mean me feel say ye obi personal project and can take more than a year no the area dey ti the honorable member that papa na no I will share no wa man ye hu say enya dia library no ba be wi ene ochina amaye ti yesre adonfo a omufi Asene institutions aban any pebia o represent aban DC ye call am say omunyamra no mo mebo Asene because ya tosin e ko na efe pa nso no ene ma bebre atosin o stand say
yɛyɛ MPP form a yɛto abama MPP nti no ɔmo ba no ma take care for granted that to abama MPP from 92 ever esi afei a me no kasa na so no bibia ni hɔ a yehu ni sa na manfo kasa political motivated anka yɛ sa anka yɛ call 2024 before 2024 election no ana ke tu ana mo we ɛdi ti a yɛn honorable ba yɛ sa na tie yɛ di a ne sɛ yɛ pe tutuma wɔ asanima mu ɛnyɛ politics ɛnyɛ amanyo sem ɛnyɛ ekuo bi na ta yɛ kyi ana ɛnyɛ panyin bi na ta yɛ kyi na mu yɛ hu sɛ mmerɛ bi abu sɛ yɛ mabu no yɛ sɔre na sɛ nifa ne tuma pɛfra bedamase benjamin fɔ mɛhyia bedamase ne mɔdwen pa amadwen ma bɛka ho ne na demonstration ayɛ fɛ yɛ mɛkasa afa ho ne yɛn park yɛ gyina so mo a mo hwɛ a park yi mo ne a mo de bɛhu no sɛ ɛnya deɛ a sɛbi ɛdi mu ɛma yɛn ɛno nti na ɛmabu ɛka yɛn ho a yɛse yɛyɛ ɔyɛkyerɛ ɛtia yɛn ho no abokɔ ame aboagye yɛdi kan park yi bɛɛ 2020 ɛna mabu wɔn abokɔ aboagye ɛbɛsi clinic bɛsi yɛn school roman park de so wɔsɛ school no ɛna wɔyɛ sɛ ne ɔba bɛyɛ park ama yɛn wɔ ha ɛno nti boys ne hu youth organizer MPP organizer wɔ ha sɛ yɛwura kan yɛn ho na kɔ yɛn ɔnabo MP hɔ na ɔmabiri yɛn park ne sɛ yɛnyɛ baabi mmɔbɔ yɛkɔ ɔnabo hɔ nom no ɔnabo hɔ ntɛm hɔ na ɔnabo ɛfa ka ne sɛ phone ɛna ɔfrɛ ɔyɛ sɛ ɔyɛ call contractor asɛnɛ boys na aba ha nom o nti asɛm bɛ na aka kyerɛ ɔno so ɔmpakyɛ ɔma me bɛɛ 2 months bɛba time no so yi no ɔnabo boys no san kɔɛ yɛhu obiara ɔmo kɔ mprensa ne nyɛ otu ɔmo hyɛ da ɛnso yɛbɛyɛ demonstration a yɛfrɛ no sɛ ɔmmra ne ɔyɛ engage no a wɔmfa ogu ama yɛn 1 minute a ɛma yɛkɔ akyemansa ahenkan ɔkasa yɛ ɔtee pɛ ɛna ɔfrɛ ne youth organizer no ɔna ɔrebɛtee sɛ park no ɔsrɛ yɛn sɛ ɛnyɛ aban sika kan ɔmode yɛ park no ne mo ɔnabo nansa ɔno ne sika ɛna ɔde yɛ start park no nia ɔde kan yi yɛhu yɛn yi ɔno ne sika ɔde yɛ na mo mafe kwa na aban assign contract ama no December 2 by December ya enti ne ebusa sɛ honorable 2020 na boys ne ba hɔ a ɔmba nkyɛn ofie a oflare contractor bi no kasa na yɛn sign contract aban sɛ ɔma contract sɛ December ya na yɛ ma contract dia ne contractor bɛ na oflare that time no enti na sɛ yɛhu sɛ ndada na ɔdada yɛn ɛno nti yɛkasa yɛtena hɔ sɛ honorable ɛba bɛ party ama yɛn a yɛtena to so a nya dia ɛbɛwie pɛ ama yɛn ɛno nti ɛna mabu yi yɛboa yɛn ho ano sɛ yɛyɛ ɔyɛkyerɛ tia no yɛde yɛsɛ yɛde sɛ yɛane sɛ yɛpane kyɛw park no yɛne ne hyia commander ɔka sɛ ɔyɛ astotef yɛsi yɛn pa astotef no because yɛbɛda condition no ɔbɛka ka sɛ weather condition nti no yɛ astotef normally yɛbɛbɔ so anadwo ɛna ɔsan ka bi sɛ ɔbɛyɛ stance ɛne dressing room aka ho enti yɛhyɛ ne sɛ nnwuma na ɔbɛyɛ ka ho nya no ɔnyɛ ma yɛn but ne page ne bɔbɔ so deɛ yɛkasa sɛ bɔbɔ no so deɛ yɛmpɛ astotef no yɛpɛ natural gas na mabu no yɛho tɔ yɛn